Aima, yadamu nyina mu ase amamu ache Sompa TV suni anopa no nsiambrem kase no ene na kwakwa ya memenda January bosumi de to su duba kono yatena se de ba beso mo nsem ne betwa ne ho ebonfompa fa sante mantem wa ye Sompa na 3.1 FM sanso ena bonopo ye mantemfo esomo ewo nkranza Sompa 90.7 Bruni hafu mantemfo nyina so betse e de free sunyane Sompa 98.9 Semua eba no de bedi mu tintiman no ene se mampanyi Mahama ahye NDC achitafo ni nyina so ese won hwe na su ni Bible ni bi a woda na di no wonyini nyina akwa wa bra wa hye ne dwumadie ase no sanso na mampanyi kro ya hye yero IGP ede adwuma so bi ama ne se won hwe na wonyomo asebe ye wawu esi ye wa abatuo ni mo no wobehwe asi gina ye papa bi ede afa ho na ewusia National Food Suppliers Association wonum and a senior high school no woma wonum aduane wonum kire se bibia ye krado so betimi de aduane akoma school for na kase aban no ebeye bibie mu nsem no eyade aye ba beto apetende ama mo NDC titenani ewa asante mantem ase no nso ene watoto bi de ama asante mantem so afo Simon on semensa ya wo chese wanhwe ya mra ne kra no obeye amanate biri no ane nyina mu nsem no ewa ha se nom ensemi afoforo binum eka ho ena 21st clinic the sciatica expert anope wonum aso yasene ya ede ba bedan wo wadaroma sciatica ya de ne de wonum ko ane ya sabia ya wontimi fankwati wonum eno te no ya 15 branches ne fo ni chiremu babia na yentimi mo ya de bibre bia nso no ye behwe eto ase bre se fatem no ho nsem esi ase no ye de bema mo no atimi eto na mo de akoho Facebook no ye dem live ya Sompa TV Ghana ana Sompa na 3.1 YouTube no Sompa TV www.sompolive.com semni nyina de krukra de akogo okwa no akosane bedema na watimi so afa wode ede afima no pay mokinkani eyeme ohinire maame ekua yeboa asiama bronya madaroma yentie ensem no entremu Yesha nsem na se ede afri Rajon Dramani Mahama mampanyi His Excellency ono so na kache na bra ono so abatuo ne kwawieye na wodi nkonim se pe ene da obododo na na ye de amamo hwe so ne ban bia ndi se chitafo no wonum eda na di ewo oman ni mu a na ebi enso ni ma wanka sample wompanyimfo eba bonten ebe kasa de fa ho a ye Rajon Dramani Mahama so brekrapa na wonya nsan ye no wono so edna no beto mu sa adwobra wonhwe na emra ewo bem hasen mu nti obi ntimi fa wono akasa ne pension nsem na ne mrante kwansem kokoti nsem ne mensem no wontimi eninti eti o my Ghana yankase ama mra na ehehye no afi apema henkono aduokunu mienu wasemra no edi dwumenti wonhwe na wonya sansem ne die se yesese niema na ne se ye kankofo bi agudam ye hye we mo so ne ade no na sansem no ho na abusua didi mu ano wo mo twi break kakra bra ye Mahama san ye obeye mampanyi die na chitafo ni bi nso asa sorry ya wo said this answer ne die na ne sa aban mu nipa bi a wonum wa aban akache offices ahodo ni bi wo hwa ne wo pe wo mpo putupuru ya se sori free ho ya pamon na ya buru binom na ya bo binom ntutuo na niema bi won so so aye se sakwa dan ya aban na aba eno na His Excellency John Dramani Mahama e de ato chitafo ni nyina anim sa da Roma wonom ma etuo nkwotwere babia etwere asodie da wonom eso na wo hwe gidie ni ahofama arehemu ya Ghana for de ama wonum no a wose wotimi ya asodie no na wotimi ede hye saa gidie ni ahofama no mukena emom sampan di si aba no wonum ya soro nkokora ya wondwumedie no wontimi fantoto aban bia honye de ehiani se yetutu nkofo efri aban akache ahodo na ye tata wonum ensem wese nyina wode to dwa wa bro kogina simpie ni aposo ewo kanda enkrapompuni mantemu wa brana nanano Mozambique wonum so nyamesom bia kese National Mosque no wonum eye empaibo ene enase esom ye Rajon Dramani Mahama His Excellency in nsem. Diversity as a people is not a weakness, indeed it is our strength. Whether we're Muslims or Christians or from any other faith, our collective aspirations for a better future binds us together.
And let us therefore commit to fostering harmony and mutual respect in all aspects of our lives. We must also recognize that elections are not without their challenges. Disagreements, tensions, and competition are natural in any democratic process. However, we must also remember that these challenges should not divide us. They should inspire us to work harder for peace and understanding. Yes. And other persons who are involved in illegal actions, such as looting goods and occupying government offices and installations, to desist from doing this. Ebusia His Excellency Yerajon Dramani Mahama ena wadi semi tu jano kakraya wade fo so ne sepra we no uyi ba ko ebu na se wokabo munso ani bu no eya na eyebu na ni nyina ne se abatuo mo no ya na menteme ho ase wo mu na kokoba ne dede ba wase wo mu nyina aye yefrukro mu ma chese krobofo menti na abatuo no ne ba ye ma ye wie menteme ho ase ba ye meni we se nya adwen ba na so ya ye wie no ye nyina ye nkamom sepra ye na ye ntimi anwuno my Ghana ho se be ya Christophonie nanano mozrami foni nanano makonfoni abosonfo nso nie ye ka ye ho abom eno ene betimi aboa ama oman ne nchichiri ye mapaya ye nyina ne da kwan no yensa ebetimi aka yetwa ensem no so ane ye da so ewo mo His Excellency Yerajon Dramani Mahama mampanyi na kache penyi dia so dia bi dia to eye Inspector General of Police Yera Dr. Ekufu Dampare nanim se won hwe se beye kunkumakunkuma na se wuwo ya etoja ewo mfimpi mienu ne aduonu ena afemfimpi mienu ne aduonu nan eya abato kese ya ekoso no na yenka mafo ya wawode wani kyeremu wa abato mpesua hodo bi tachi my crampo ka ho bi eya nkofo efem mo ehwe wonom kwa ya adaya menteme ho ase etuo bi toto ye kwaburu we ni ade na no ena Yerajon Dramani Mahama mampanyin kyerɛ sɛ Yera Dr. Ekufu Dampare mpa eye abedwako bi ya wonom beye huntahunu beye nhwehwemu ye si ase fekɔ ahwe kɔfare by de nam so ntia saa owuo no etimi si ye wɔ abato ne mu na sɛ nipa bi wɔ hɔ na enam won saso ena saa rehosem wesesi ye de a emra no sɛ ne titie no obehwɛ na ayantam no ebusia yenko enkotie Yerajon Dramani Mahama mampanyin sɛnea wosisi nsam no fae. Even though this election passed on peacefully, we must recognize that a few of our citizens lost their lives. My understanding is almost 5 of our citizens were killed in the process of the election. This is not the first time. In 2020, we know that 8 of our citizens were killed. If these continue and justice is not served, then what it does is it breeds impunity. And that's why, as a party, we have said that we must investigate and find out what led to these killings so that we can take action so that it don't happen again. Abusia sebeya yebetimi etwa sebia to ho amana yense na ho amano aboa yankasa yekemamenke bia memuo no sebeya ekambi emameda ye ho odin bone so no enunti ena His Excellency Yerajon Dramani Mahama enso ehye Yera Ekufu Dampare IGP Sadaroma won hwe na won investigation team bi na sebeya niema nyina so ebekoye fi sepani ntrefie ema asefua emfopanyin ya obetene fi amamofrawe na nka no so no yebu na nkanwefo a ya na ye de ne fra bi na wakwakoye panyin ye nei Ghana waman ni nyina wono ena edi anim se mampanyin no wose ye digya wa na ye de aso wonti obehwe ama atentene ne nso etimi atodwa na ne kasa no achi no ena ne trofo panyin mampanyin trofo panyin enso ye Yera Kalistus Mahama wano so de atodwa se Yera John Dramani Mahama mampanyin ne semo a woka no enye se bia ta na opese wotata wo bi anase opese wo foso ade so bo bi nemom wo hwe niema ekoso na eni enya ya yanhwe ampa no pemesi brent ho na mo mapa bia ebetimi aha o my Ghana papa wa mansanim esanse e ka somdwe mai baako ewo wiase ne titru na ebibrem hasenu mu a no my Ghana yedimu ntenti mapa wontimi yakwa emfamfiri mu eno nti se niema bi se ahyase 2020 nipa nwotwe abato ho afa ho ahwere won kwa
na se 2024 nipa bese num nso ato ewo mu dia na ewo se wotimi ye saa de na wɔkyerɛ se yade a wɔnom so behwehwɛ mu na eyewitness for one more ni kwatwa wisi ohene santam wotimi de hu nsɛm no de ekoye ne de ba ekofare ne nyina no watimi atwetwe wɔnom ano nsɛm owie abusua no so ya won de hye binum efiri mu no so no watimi akwa won kyɛn ne ma bi a wɔsa wɔn so wɔyɛ enne adanse bi a wɔso oboaboa no nyina no wɔso obɛhwɛ na abusua no so ayosa na ne nyina akeka bɔ mu a na baabi a ɛda no watimi de atofi sɛ mpanyin se de hye no wanfa anto ho aya na efrito wei ene ensemu a efri NDC panyin pa ya wono trefo ma Yewura John Dramani Mahama His Excellency won so aba wode efo Yewura Mahama de no eso Sompa TV sunie anopa no nsia brem kase no na yede ema mo no wo tibi ewo Sompa mfidi ahoro ni nyina so Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 and Sompa 90.7 ye kwa ye name na Yewura mu ewo ensem foforo mu bese na wotwi ya etwa mu ya yaba na wie yei wodi wani kire mu ewo ntoaso school senior high school sinimu a akyerɛkyerɛfoɔ mpanyimfoɔ abɛdi akyire wɔn kabom kɔ ya wɔtwa ne tiafra ne Charles no wɔnom ba bonten de adesrɛdeɛ ma PTA foɔ sɛ adaroma wɔn kɔbatan no wɔn hwɛ mɛboa wɔnom na aban so so mra wɔn srabam san sɛ aduane a enkwada no betimi de ahyɛ wɔ furuma ama watimi akɔ akɔsua de ya mo abɛyɛ mpanyimpa ma Ghana yegyina bia ɛwɔ ɛyɛ daakye no yenya fapem papa bi din ama wɔn no ase aduane ne bi ni hɔ enti kɛbɛyɛ PTA foɔ krampo mɛboa wɔnom ne adeɛ na saa asɛm ne ho ɛna ne na mua no ɛnɛ National Food Suppliers Association wɔnom ɛyɛ kɔ ya wɔnom senior high school foɔ no anuane wɔnom akyerɛ sɛ anuane ne deɛ bibia yɛ kraduo na esansa aban mu nsesanye aba ne nteno wɔnom hwɛ ne mu kwan sɛ His Excellency Yewura John Dramani Mahama mampanyin ebetimi ama go ahead with the green light ne ma sɛ ɛne ɛmɔ fa aduane ne nkwa wɔ se enu juada no senior high school bi e wɔ maga na mu no na wɔnom anya aduane na yenkɔ na association no one president Yewura Thomas Ewua sɛnea wɔsi bɔ nkɔmɔ ɛkyerɛ ensentrefo no yentie bimra National Food Suppliers Association. We supply the food. And we have changed, government have changed. So we are waiting for purchase order from the new government because we have food in stock. We have everything, all the food items, we have them. But then you can't get up and just go and supply, go to Accra Academy and say that I'm a supplier. I'm bringing 2,000 bags of rice. Who gave you that order? So that is what we are waiting for. Eno ena wonom chain de wakasa ye ebusia wono ene president of the National Food Suppliers Association Yewura Thomas Ewua ene ni dinte no ekofa mobile bedio no de ko senior high school bi obi ama okwan se fa kwa akwa ho asem sente no wo se aban no ena wo twen se obeka se o mon franco no mo so de kwa mankwada no so de mu no bibia etimi akoyie na yenwe mu ewo asante mantam asenom Titinani de ma NDC amanyoko no ewo mantam asenom Yewura Augustus Andrews nana akwasi wade nsamo tojo ekyerese wo hwe regional coordinating council enema ya ekoso ewo ho na kyesenya ade a eso eni no ntene watam so bo chenchenche de abo asante matam so for Yewura Simon Osemensa se empanyimfo atena ye ya kyese ono ye soafo na atena ye de ma no ene ho wo hwe se ne ho asia ye na wase ya na asem bi wo ho a wo kan na ne ye nyai kakra enko obeka se we kura de ya che bola so esanse soani anasa soafo atena ye pa ye de ama no esanse oba ye hotel hodo amegye bia hodo no wode dane ade na onya hoho kora obesiesie wode ama wo matena no nso odomu ne nam hotente no ama hwa ye se prekese hwa ye se basa amani aye nyada no se o man renovate krampo na wan hwa de beba no enya se papa na wo kyerɛ sɛ nya no kwampo o hwɛ ne ma bia bra na wo mu efra ban mu wode gya ye ewo ye regional coordinating council ho ana sɛ baabi a eye wo no matena ye na
ene obekọ bibi wo ho na ni ho na no efa hen wo se kro no bi akoso ewo ho nti no animu ya no wo so obeye de wo se we ye bia na emra no ba bi esefata se wo de rasam wo se message na ema no be yi ano ewo nsemi se bi ho no watimi aba na nto aboy ya enu ada wode hyehye so ewo bia ye ho no eno na ofa so a wone nsentwerefo twetwe nkoma oto we emai but ye say ye be share facilities omuba omubedem sine be ya ko say ye ko high hotels near the asanya bo for manika because this time Excellency John Dramani Mahama ayena just said o mai sike bia no be say ye be ye adepa nti as a party chairman minimum executive yes ye yagin say emwe bia ye de ebe manu na wetumi aye adwuma na so man ni no ye be ye nti ye tu anamon ahwe bungalows ni ade a sebi yame ya dum na regional minister this is bar ombetumi enye muadan ye di kan aba regional coordinating council enu na ye asante president ifie nti ene ye baya ye behu ye no asefem areho se wo hwe edan a ye regional minister bangalo na ye wo abamu no ye papa akon na otihano ye papa sapon na otiha ye papa anefia wanya baby konya memfa ne crazy ye papa every opoku ye ministers enani na no yanko high hotels anye den amom eha ene na omye den omoda eye adwuma na yesan wo presidential villa ewa ha na Excellency John Dramani Mahama the president of the Republic of Ghana Abusia NDC amanyokoro ne faye no wa asante mantama se no ntitire ni no na nakwasi na yetie no na afeye monremu ewo kane second vice chairman edema opposition MPP amanyokoro ne Rasame Club one also the nsemu atudwa na semu a woka nyina no ene se wo hwe kwanye fa so a MPP amanyokoro ne di ntwu no a na chese on ne ni da kwan se bia ntwodie no ebetimi aba nanso no wo hwe eye entemu eba ye twi kokroko na eno na na asa wodwene ho aba bia wonte ase mum na wasade to aso se sabre kasa de wo wani so ade hunu ne da ye so se MPP titini ni akonwa no 2026 se amanyoko no ehwe na o matoto ne ma aye hyehyeye atoaba obetimi akwa gire mo bie no wasiesie niema ama bibia to ne kwanso nyame ya adomo afie na ye chi no abato kese bi kwa wabo ne homoden akon enkoden ede aboa sebe ye MPP amanyoko no ebesan ababan mu bi. It's a problem. It's a problem in the sense that you see that there's around 28 aims and objectives, and there's nothing in the 28 that talks about the party's duty of care. Nobody builds an organization without telling its workers and stakeholders how it is going to reward them, how it's going to take care of them. You know, it doesn't really, it's not there. We need to re-engineer. We need to start from the Constitution. And there are so many things in the Constitution that need to be changed or moved around. It doesn't make sense that we all fight. Some people invest their monies, they die. You know, some of them get divorced. And because it's intensive. And then at the end of the day, one man and his wife and his children and his family, they get to make all the decisions. To me, it doesn't make sense. As a business person, it doesn't make sense. On a constitution to state what it will do for its workers. Yeah, you convene a constitutional amendment conference and then do that. Planning to run in 2026 as the chairman of the party. Now, it's looking good. The network, you know, in getting people together. And now that this debacle has happened, people are now Ebusia ni okasa ye kaneno MPP amanyoko no any second vice chairman edema wonu mi Rasame Club no chese amanyoko no sa wasa wo mo ye nhye reforms na wo mo hwe se kro ye nkabo mo betimi aba na nhye ye bi wo ho a watimi ede agugu akwan mu sebe ya Ghanafo wonjidie ya no wo ewo mu no de totema ema efiri mu onkoto ababum edman dis no wasan amano ababiem amane manyina so atimi akoyi abusia yetoa ensem so ne mom yenkwaje ayasa ene kwa ho san free 21st clinic the sciatica expert in chen 21st de obo yedin a na esa abasobode konkronko ne echen wotwe hu nyi dodo na no ena yagese ba sciatica yade ni ma osisi achi
entini ye fa to ase esa wa fa una to akosi una mro mu hono wo de ne ya na ya wo ya obi de atwetwe no obi de ohokora nante ho aye den wo hwe ya mesrew ebebubu agudam nti no fo ne kire mu ewo 15 branches e biebie wo man mu ne ntwodo ene ne ntwa na so ne kwaje ayasa efefri won chia wo ho nsem na ha wo fibroid e de aduro we abibiduro kan ene e de ben na ne nyina na osi akwan bi afri wo se be ya ekwan bedem ama onso no watimi afa wo ho afa wo nyinsen ebusi e ka cho se obrabo mu nyalewa ebia wo kidney na se wo sane mo no bibia techema ewo mo typhoid ne o sane e de ya de keto ampa cho de ha wo bia no fewura mu ewo ho massage papa bi koso wo de won kwa ya sa bia ho krampo se okoja ya sa so okwa koye massage be ye de ama ebia doctor atwe lab bi de ama se koye okwa ye be ye de ama scan nyina no ye twa bi ewo ho na machine treatment enso ho kwa yade bi wo ho na se hinta bi betimi ahyemu na etimi yade na ba na ye de adura kan ebusia ehwe overseas safa radio nche okumasia ena wonsa ebekan ye brekro na sunyane teaching hospital no first gate ni hwe ni mo pe ena ye wo sanso na nkranza so ye ben children's park ne mia ne dos obo ase brekum tachima ni nyina no yato ye ho ede egu ho omade afre 0540 311 0540 311 na yenje wo so ebusia yenko ensebni moen na yechiremu ewo efija se adwadifo ya wo ho watwere won se ede egu aban krache ya no ho no se wanhwe no wansa fa wonom ne ema bi ama wonom se yedwa ana se sika wotua ye amfa ama wonom ade besi ne nya papa onchiremu nyina ne se breka kra bi ba bia wodi dwa no ena DC yi ka sa wafa contractor bi eno nti no wo tuetue sika bi ma contractor no na wonye dwa no foforo kro anya na abefo de no wia watimi acheche de ama o mane contractor no wa wutue bibia no wayi wudwa dan ede ama wose ekowia kira wo masi dwa na wia won sika akwa woni da kwan so benye dwa fe de contractor na sa ayi dwa no de amani pa foforo kra wo chese wose odwene ho a wonti ase nti ye kasa ya no wonom so ayen centrefo nhyiamu ya odi kojan abobo wonti ne won nan ne won sa ya wo kire se bebia do ne de anibre abenti no wo momra meye de se na efata ba se we be dwanes ye ka 210 ye nya sika ntwa ni bum enti wa mo ti meet am ayen edwomfo ne yan fie ni panka ho ye de nipa mienu cancel ba ko enti cancel na ni din ehya ase ye wie da no this aba abacha da na ma ye ni so ni sika ma ya de che me ko kuma sam ko fa ne ma me ko fa ba ya mi san decide ne san kan ni sika enti yan ko di sika ne mre yan fa ne ma ne me mini e de na ye nkuya oyi gu abonten me de bi ko fie ya body si aba o si kina meba ade kina meba nimu eni afi abuchi nsi eni e se de duro no mo si ame ko boye no edwomfo ye hia ye sika ye hia ye dan ye sika ne hia o ma fie da amaye disi obi ye nkwasa ache woni ne enyi ni yie enti de ye so mo ase okwan biara disi ba fa so ya enne ekosi wo chana sa mle odi obi e da ma no fita chanti so ya odi se ye nse anka buchi mi sia pe ana wa mu de eye dan ya twentwen so ama na kodu afe ne fa watini abehini de obi ada ya ma no ebusia ya ma menom dwadiphobia wonom so ewo aficha se kroba ko chese secretary ismensinimo ena ehye ena wonom so eyawdie wo kire ede ema eye DC wo bon so bo se wonhwe na omeye de se fato no monyamfo se ye de ya na se DC ya no ewo secretary east no na so bo boy ya wonom de bi ema contractor ya wono ebeye edan yi enso ena contractor no yera Andrew champon wono ena ono so kire se ni ensam na ekono wono de omo de so bo na enye ye fi se wo ama metua sika bia amfa anhye ne nsem yenkotie ne nsem no mu nkyeremu esiase emfiri ho enya no pre se edwadifo etua sika mame omo ntua sika bia mame na emum eye assembly no na omo assembly member baako edi edom bia ni bae se omo na na titwanim enti nipa 16 enho sika na omo de pre ne
16 shops and so media more. Nti nya no kres will get you ska ma me wa bra me fan shop e ma. Asempetia wayi ne ho anu ma kama asemeya nti Sompa kasefo yetie begom ane yakwakotie nifa eno emunchiremu eno no ebusia yemfa asem ne nyina da ensi ase ne na miame ba Kelvin ase wono ene hwe yetoto ne mama me ewo MC a hosanso ena Yero Asante Eboa Benedict waye semofo panyin ni screen ya wonom wo Sompa 93.1 FM kase dem ewo Kumase afa sunyane Ekwenya kwa bro mane dom no chiame ni momu somo ewo ho Sompa 98.9 ena nkranza so miankasa menua be ma pound dada papa to systematic wonum so nyina esomo ewo ho e ma de hye wo bonopo ye mantem ne wo momu be mu nyina etibie pam ma feel papa ma happy new year na na champo mu nyina bawa mechia mu nyina ya mo fa me new year de emre me na ma fe mo na mo nya nso so mesra ye me da kwase Sompa nso ase ono ne boa ye ye George ya baba de ba ye ma ye na Mr Dave was Sompa TV MC a ho na hwe ho sanso ene kobete sesempre be man so ye beda no ase medin no nsesan ye e de wo hene ire maame akua ye boa asia mabronya betimi aframa brewati amesoso amadwumedi nkaye no etimi atoaso shalom